Good morning, everybody. Ene ye kwasieda. Ene Sunday morning. Mene wo kasa ewo awurade tume mu. One atumfo a ewo asase boye so. Menua abrante tie asɛm a meka kyerɛ wo ene. Emma waba mu ewo wabrabɔ mu. Da biara da enhwɛ de wonamu sesia emu wo ho abomfia da enhwɛ de nipa ebeka afa ho emma wabrabɔ enkoye basa entie nipa anum asɛm emfa nto wabrabɔ so emfa wo tetrema enkan kuguo asɛm ento wabrabɔ so nipa bebre ne wo asase we soa wanum asɛm ama wo bre wutiri mu pɔ ama wabrabɔ ensi wiye bi wo hɔ oda na ade po nyankye no na odwene nea obedi ho bi wo hɔ awo ho ayedina ma no na aka atoɔ sɛ ontimi enwo bi wo hɔ asɔrɔ de me bema bi aba makwani mu a na apam me meni bi koye adwuma ni pagya na ayi menkua me kɔ adwuma mu a na omo ayi madi sika to me nsama sika ne entime ngina tie me ene anopa yi tenase na sesen wabrabɔ na hunu mistake ewo wabrabɔ na correct no ma me fa de yenye example be nkyerɛ wo abrabɔ mu atamfo a edi wachi ne ehye wodene omo si omo wabrabɔ nye yi ne behunu wasi omo ti ase Yosef nuanom tono Yosef na babia Yosef ko pie no na oni ani da so ensu abrantie no a ne abeye nana ne gina asɛm Yosef de awurade aka fa me ho ebebam na ebam so ampa ma omo tono no ebe hye Yosefu nansen hene ne se yenku hene no osi ye de yenku Moses na ni ba ne ho so na tamfo na odo omunkunu no oti oni ne fie na odo no sponsor no ema na duane di ma ne be ye brempɔnwo ne tamfo ne fie David say oni ani da so wure no so da bia na oto ayeye ndwom na David no a o maame ne o papa de na akoto sere so o mo apuru no obeye hene ebedi o maame ne o papa ne mso ne nabusua ne so anopa mi kasa kyerɛw sɛ nea wonamu biara enye haw emawo nea wonamu bia ye wunsura emawo ba mumu na kuru na wonya bi no ma wani na ho na wobenya kuru na ebetuma so mu akwantuo na wuntimi ntu no se na ye Italy ni wo pa awurade de wo betwam akọ America, Canada, Australia ama watamfo no ahunu wasi omoti ase wadwuma sem no wo benya adwuma makama 7 na aye 7 of days ni nyina hwɛ nipa bebre e de omo tetrema aka mkugu ato omo abrabɔ so wutimu potimu abeye hiani wanum asɛm etimu abeye hiani kan hyira sengu abrabɔ so enne kwasie na awurade be hyira wo wa waba mabu awurade mpagya wo baabi biara wakodu a watoba ha adagya wo ma awurade mfa ntoma pa bi mfura wo ne anopa yi na watamfo be si omo ti ase bre wo ya yewo mi eye give and take it give and take ye fa force afria time for nsem shawo hodne na obedi ye 2023 enkan kugo nto abrabɔ so oni ho osi ebebam ampa ne nipa no all kan wo se obuwa me afi china no pa meditri me fura ntoma pa nene me watete ya china de mabrabɔ besesa awurade nkan ho na insurance na mram emawo e wadom ka se amen.